Yesaya Tiaduasa 9. Amanaman Muntwempini metie na mo nkrofo monwe mo aso asase ne ma yentie wiase ne de efiri mu benyina na Awurade abuhuro beba amanaman nyina so na abufuhie aba won dom nyina so wadome won de won ama okum na wonatofo no wobeto won agu na won afunu ayi hwakankan na won moja ahno mepo na osro asafu nyina bepro na wabubo osro senwoma na nasafu nyina apo sede obube so ahaimpo anase broduma so de po no na mafuna anom amen wosro hwe esaneba edom so ereba menome man no so abebu aten moja aranko adue Awurade afna srade afore ho nyama ne mpapon moja adweninsa wa ho srade na Awurade wo okum afode bosra ne okum kase edom asase so na okuo ne won bebom ahwehwefom ene anantwie ne anantwinna kase na wana asase beburu moja na srade aye wondotie so na Awurade wo aretoda ne anamuhye afia obedi amasion na edom nsuansu abedane aman na ne dotie nso adane sofin na nasase no aye amana edere erinum anajo ne awia ni wisie bepunu akosida na aye amanfo awonto atoaso nyinamu na obiara remfa ho biokra na nantwinuma ne apese na obefa na patuo ne anene atena ho na obesa so sakasakaye homa na amanfo yesumpi bo asene so na dehye no obi ni ho a obeka ahenie no ho asem na nasafo hini nyina beyira nkase befu na bana fefemu na nsanso ne nkase afu na bandendin na aye esreso kramantina bia ne nsohori adidibia na esreso moa ne nkuntumpa behia ho na nsasabonsam asu afrefre won ho ehon so na anajo saman betna na wanya ohome ehona owo homa beye ni bu na wato abutu so ehwane na waboaboa ne ma no ni nwunumu na apete nso aboaboa won ano wo ho monhwehwe Awurade ngomanumu enkenkan no manumu biakumpo renka ebiti afore mono na Awurade ano na ahye na ne honhom na aboa no na ono na watwe tontode ama won na ne nsa de susuhuma acha ama won se woni so nkosida na won tena so awonto atoaso nyinaa mu